Yo, Papa, I see I meant to have Kakrabi in a better fight. Sir, Sebi, Nana, my regiment, what you will. Yet, no, I'm your friend with the idea. Papa, ain't here, net. Almost be a chance, or maybe I'm not on the son of mine. And that day I have one of us. Dear Hannah, dear Hannah, you're often on television. Abusia Buha, ye pese, ye beti. Na okodu abochi na so okodu adwuma. O atonu fufuro bi. O se ne rara. Akwa sante. Nti amamra asesa. Na fide o to na abusia. Oyoko bogoma. David. Oya bogoma sini a ofi ogoha. Oya duanani. Yo. Ah one Otia busuya benekuso na ewo nkunyafa. Bibisi wo mfio anom ya kotoro nso bibisi a. Omo ye nua no prekope. Sa na ya chichi kure 17th century mpesi ne. Ye bibia ansesan ye. Enne obete oyoko bogoma oyoko ehe. Wara afro nyina ya yokofo. A ye fi asante betra ha. Enti e frɛ oyoko rara. Na ena oyoko abusuya se bi acheche ensase na wi o oyoko abusuya bi ani asase bi ba bi o e abusuya nu enti 61 oyoko na efi e efi tantan ni sremo oyoko ye nton se na bia na ye nton beto ye nton ni asona ye nton ni sremo na mo bi na adam wawrafo nyina ye ayokofo ye tufi jefi na fi oku danse ye betra ha ye di fie aduanan na ye di betra ani ya chiri ya chiche bia e kofi esi asase da no bibia da no sa na ti ofie bia mu opiafo ya fe no bi be kire ya ase ya impam chew ya meti hei mi ma mi fi agenkwa enso me wa brase me nko ha o ma dwene ye po ha ma kwanto ya na tusu mienu asida no ko na o mammo na no ma fom se na bra safo awere wo to so oba ya santo a obo a na fosua na okohima ne konti ni na no a wo ma ntimi ahema afo ro mo so odamo ase o mama mo because what that eye producer was ni Okazao na kan se edika to so miensa oda na busua boguma a ne wa ti do o se oda mo ase o se omu na ewo no ho a ne emiri wati ane adina ti se o medi abusua ona na tinchira yo no kan se odo ni asumdue odo ama asumdue ma ehia ne se abusua boguma obeka abusua no abom na abusua na ya abusua no odi abeso rara man
ama mabusu de asom man Tenesa oba onye ni nyina nemo adina ho ne ninu die beboa abusua no dia abeboa raramai naso asaboa ama na akoto otumfo ate kokko so Piao! Nedi ka on ka no kasati bia no ka ne se odamo ase o se da suo wo home o se odamo ase edomo abeta na chi ye ba fufuo na obi afuo ade bia afuo so de papa nti o se odamo ase na muti se adechi na akukọ di kokoroko a ono na mo akọ adwuma to so nnan ani na abusua adua na ono na ema mo na odamo ase onyame nhira nka mo Oceana. One find the money a map. One more friend trust but 20 Ghana. Now, what you say? One fast at training. Let us be a root. I am also for Renty. Only of papa, only can to one call. Yenti yet. The cancer no here you are. Then I said, Coffee, and official century yenton. Nka ye nim say bia me papa siri me ye ida akuni won na kire sa ne ba won kire say rado for ya ko wo ba wa kasi rado for nyira ya ba so for na say we obi a won de obi a won de e ne kasi pokma sa pokma da asa okasa yi kwa bi ne ye kasa ne ba utimi ko asanti ala ba bi wo ko kasi ne be ku so ni da Enu ya kasakwa, beni kusona ya kasakwa, na obeso ka abiara. Ya mututu ya ye ko asanti ye wura se otima no enya do pe ya, mintina no bo fom da. O si ye ba ha ye da ye ba ha che. Ento se ya mamre biara. O se ba be kan wo ha ye. Ajade ni ye di o. Ajade ani ye di o. Ye ni of ade bia wo ha. Ana asant ukura woka Ghana home Ghana ankano na bia sese mini ablaza wa atukwa no akopeska oye aduma no discount bla na me de twa and no anko tukwa no discount bla se me fa bla ma no ba ho ana sata mun wodi ana atade ne yedi no wura kuro bi ba o bi oro se me bua bia won so firi ko bia won so ya fa won fa se mo ba me atade ne yedi o mutianu ye atade me sorry mfiri ha me na yo chi ni ofo bia aba bia me papa me ma bi firi no ana hwe produe mu ayati ye ni baba ko ma so bia di ka ejo me ni ma me bi me enu sorry wo se do moni agwawre asantini police commander na oba ha e wo be mi dieti asem ne ya obisa se eh ni etu do mo firi eni abeso ye tu do agwawre firi he abeso na ye ni baba ko ye ka promo the Christian Major Christian ebi wo lorry station ha oko safo de ma be kura de se be ada Major Christian won bi no ante safo ti ha me na akusa kofie ba no enti wo ji ni sa meti me so re firi ha ma ko bo ante safo ani so ebe ya da na akusa na ni kofie papa ti ma ja bia na tuku asapa itia enti mo nya what is sika 220 Ghana adada ya na wa atsemu antisi aka sori a utro obi ase uni ba bia udi ofiri bia ya wi sure obi biara na bibiara baba biara se bibiara ka ko pase na bo ya enti ya wa ha akpa bi wo na si afo bia aso ya be fo kra wo ma ya lefa ya mi kura da do an ko ko ni ya obi so ko to ni ko ya no da so wa nya sa e ka ya bi eti ya mi sure obi biara awo ba e ya nya 20 cedi so e bi ru wo ye mu ka ko so free ya ye hu ni pa ko so free ru akọ kase na na do asise na na fo so asise abaja abia ye ko so ya abaja ni na akase si ya me da wase
na yɛn kan kɔ yɛn nim Yeah. esire ni diem Yo. esire mi mpanimfo bia na obi nso wɔ afutu sɛm saara Yeah. sɛm na yɛ hene na na sanna Yeah. di ama fɛfɛɛfɛ Yo. ɔkan ati sɛ ɔkɔm de mi nso ayɛ sɛ maame Yeah. di obi wɔ bi a Yo. ɔfa so ma Yeah. yɛ ne yɛn kɔ yɛn nim Yo. esire mu ni diem Yo. mo nea ɛwɔ ɔno deɛ mo nyi nto nkyɛn koraa yɛ kɔ yɛn nim yɛ duru baabi o Yo. ɛnti Yo. obi wɔ bi a esire ni diem ɔnfa mra. Yeah.